Yaba Selina eni ni wura e wo fie ha. Seli, what to say? I'm pacho nyame adum. Oh ye. You said you apam okabe ya me am tumi se ne me manyine koyi. Me pacho bibinti mesremu Christopher mon kata nanim kakrama me pamochewa. Me pamochew. Why? Me edie bibinti. Chris, what to say? Why my wadaroma nyame adem he. De ya hwe kwan na no pai. Me say me be fieji wa be kan ho a. Moko ko Charles kan no. Na moko ye resource na buy no we okay. Mami batwa me okay. We okay. You okay. Sally, we okay. Also me batwa me de me ni how bia. Ti say way forward ne Saint Christopher. Obekwa adwuma no ana abekwa ma na wo awie. Yo mami edika no meda wase. Mo na mada ompenifo nyina so ase. Ani etiefo mu chi nyina so meda obi ase. Ana etosu mienu so mepa mami acho ani etiefo nyina. Ani abedwafo nyina se ada motum sa frame no. Se me kan asem bi amane tia mo a mo fa nche me. Se manka se ya isere brese tiefo ani abedwafo nyina fa nche me. Mami Selina asem wode beda mo no. De ma na se metwemu dare kakra. Eye se oba de se be wonete na o ka se onyima. Yana enom akra bi na obefemu ana ade ebedimu adanse se onyimo no. O so be ma na uhu. Asa na waji atum. Sa Na we dem se ono start free se onyim. Nti na me nyintum. Timbe hyen se nka won kotwa scan ene wonye lab ne yenhwe. Okoye bae no lab no de bae ebe kan date kire me. Ehono so na metimo ntene me. Because oba me nche me de mani hu se tibia sei ana wowum. Nti so be kan yinsa asem a kire me wo ebre bi mu a awose me dawo to kakra. Nti ma metwe ho dare ni ade. Ne na me ncha adun se na tiefo ne mpenifo mu se ba mu no. Ma enne ebepie mu ma yanga se bo anan koi. Ne ekoi ne date e de amaye no. Anasere mu se approve a kire me no. Me ditu prekope se onyimo a. Mini bibia me kafa ho se enyamia. Me ditu. Ya de radiase said ye hwehwa na ye nsakan obi nim de obehwe obi panifo so obi nim de nko ade beche so ye so ye panifo de me atra konya kasie mu ye botai pa ne solution enye obi anim guase tie daase de metia me hwa ne se mu koi Selina nso obebre ne ho ase na se baby obetsena ye mpema no why na se djuma no me se ne ho odin kra nti nka obi obetimi aye djuma edru baabi no aye mra na nka wa transe wo wi anu abeto aso enso se obema na transe na wo be wo awie na wakono una wo ye be ma ho odin so wo ti de obeka bia no frem se ma se na ya dwene ho a ye pese ye ya eno so akwanya no e wo ti Selina mesre obra ho ase ati mo kono bre ho ase na medie aya me mfanyi nsen gadre bema se chinchine twen wanyi nsen ti wonware anon koyo ho ade ebia na nye pa bebre no pew accident na nyi nsen no aba ti se yire ni twanse wanyi nsen ti wonkoyo ho ade a obehawo amade openo pa no oni ono na tena ti the most important thing is say so opew pa so obewale wa wu ne nete no so opew pa wunim se na ompew pa so wunim de ya dwi hu sesi anse wo be wafa anwafa oba na fe no bawi a ya hwe way forward so ate he said the airplane no chop money a wo bedidi se wo be ko antenator any baby a wo beta sanse Christopher varanda mu a wo dane die ensu wo betoto adawroma yempe baby ma no mame why tie no me da se bebre de o kenyina me gitum baby a oda no me amedi mani akohu bi em se me sefoni nti mesre se ono ankasa am se ode eno ma mienu na agu apono so edi kan de o kan adwuma sua eno na meye ho tutu nyina ma utie ohinini adaso a fidie kro do ko sua adwuma nyina ma to yo amod ne ne hu ana nyinsan de apegu nti ono aka bi se maame na o ba gina mo sua adwuma no maame ne se o dan anko de be ma no no watene mo sua adwuma abra o nyin sika ti no ne adwuma sika ene metua ne no ma o de be sua adwuma no entina Roma se opene so sa se on se min twa no kan se maame ne ka so obeje ne bata na maame ne nya hu se nyinsen abam ti ono ka chem sa fe a
enyi sa bem no nim se maame ne still ano beji woni na enyi san na ti yanko starting free ho se maame ne ka se nyewe onyim so metra wo nsua na adwuma fine se maame ne ka se da bi painful de ontimi dia na emum onso se maame ne ka che ne se ne nyi san ni nyina obetimi dia badwuma no enti se adwuma de obeba so onya ba bi mana padawroma ne mpe ba bi ma no why that's bebre that's Seli muso dia na woka na meja mokwan me pa cho kakra me woka ne se me pa mo cho wa mommoa me na onfa mi nkofie me pese me hu ni baby a wo free na busua ene ne maame me pa cho no na me pese mo ba because me kan o se ebrepa me do beko me nim da ebrepa ne beba enti me pa cho mommoa me na onchile me na da be na adne beko eno so de woka nso ewum se ani pe ba mo ntem da be na adne beko na me ami nkojaw me meka ho ne ye maami ken se ono ankasa se bi oni obi nantia steady nipa no nkomo woni udi obehu de wo sitie me kura me no nanti kakra me hyew se enane agya wo ma me hu wo se saa de na wase kire ko se bi unti fo obi ade ne nanti se kire bi oba onche kran se bi bitu na ho na ade ko ka kire no ti me hye ni bia ma wo ye se o ma me nua ena wo kuro na wote so ntika me enko chia o ma me nua ana mse menyi ntum o maami anka so de ne be wiase na me pese me hunu ana papa to cut everything short da ben ena wo de wo de ne beko ana amokui sa antutu e wo akwan mu nyese be bia wo da no enu na wo de en pen solution o ma me pen ma no onye wi a bi no na na kun be bia meti yo Seli sawati iti sem wo ye number say ya busua ti bibia ni ama Mary celebrate 2 minutes ohema na yen sorry report no na da so na refo Sompa TV bibia da na kwem kama bibia da na kwem Eradiase ewo baby a aba